for me that was say or search me YouTube, TikTok, Facebook. Now we share my page now we like. Nyame shall be brewati. Me did the Prophetess Faustina Okyere. When I made the mattress of Jesus in charge prayer ministry. And but I no can. Honhom yade. Yade be na to akyekyere wo kunu, ato akyekyere wo ba, ato akyekyere wo dafo bi. Ama wode ne ho ande wakọ hospital saa wonya yaresa. Boni ye be na age wo yefuna boso. Ema wontime wo ba. Akwantu sambe ne mu ayedin. Fa me number na etwa go screen asen. Frɛ me honhom maame. Me sia won kran. Yare da me nua bi so abrochire. Yare da me kunu so abrochire. Yare da me nua bi so ye de ne kɔ hospital ne de ne ba. Hebalesefo ye chisa. Fani be shia me wo Agogo Asante Akyim ho ye prayer camp. Obetime shia me nkran ama saman do brogo no. Obetime so shia me kumase fie de biaba. Na yade kran ko bia le da oso. Tu bi bia waje o ye fun aboso ma won fan down ento ye fun mu da. Ma aduma chede awade ama me no. Eya yaresa. Eni boniye, eni kwan bie. Odofo se mudie he na age wabra baboso eni mi ni hye mo ate na ani mi din hye mo awurade be nyame amandifo so ye difo awie ye bre mo nyame difo bi da so ho eto bi busa se no nyame difo bi da so nyame difo bi da so Israel to nyame difo bi wo ho a nyame na me so ye nwanwadwuma eye nsenkyerene yade kranko tutu obi bi wa abrochire wo ahwe me social media handle no wo hwe me TikTok, Facebook yade bi da obi so boni ye bi chese wa ya ebe friend se ba wonya baba kwanto ne efunu nyame ba so tsena ho ma wodi ye boni ye wu ebe ye me ya fa me number na twagu no frɛ me honhom maame ipese me ne wo hia na awurade be nyame mandifo me da was Facebook live for TikTok for social media handles o mo follow me nyina na me nhira wono ntia nkyerɛ mo mehwe wanim Kristo amanda se ne besia baba